Na bomboko de. Nyame adom ye ho ye na mosro. Nyame adom boko. Ene ne toso da mienu ewo da asibro sebo nsu dot no. Na obaye no se na hu niam sifa na obaye nso no niam a ekoso ha no se na sifa no. Oh me bae no mani agipi metfira Asante Mampo ha. Meti krom ha. Me krom ne Asante Mplemodumase. Me ye fonton from ehne ye di akonya. Na ebedu ye no se de nipa si abodom pem obi ade ahokeka. Bua ma na yie na koso fe keke mamponfo ne adofo a kire odo. Na nipa nso so wote ase a mfa se niam a obeye ne na ma bibisi a enipa bebu aba ye na na ye ne te asomdwem onya keka bibi ha ona akọ no ho a ompampam nipa obey adwene bi ho se ode ma obi o de be ma wo na de ma ye ni so gi ne ho kese pa ye galamse aka e ba Asante Mampo otimi tu ne na si so antimi amaso no e ma Mampo ma no o ma ne je no pa yi enti mi so mo se no so ka ho bi na ma adofo fifra chichi ne mente nyina ya dai aba mo bebo ama adwuma na ya dai akoso ama na ye fe enti yeso so ye ba ya beta adwumade na ti ama na akoso na bibia ye toti e wa asomdwe aye kama aye fe aye kra behye sabre so obi tie na onu ha metunu fu so amomodin a no ntumi ka ye dai e fo na ni mehye na ni so ade na se daachi bi no so ka bia ye dai a kire nchiri kakra metimi aka na obaye no watimi akọwe da asibro sebo nsu akọwe na ni achi ipatwan ifi ho na ebe o ye ne kama ho aye fe ifi ho na ebe bia ye kama kakra metimi aka Pia, na oso odi ohima na hina. Ifra me na Frempoma. Na ohima na kurube. Emprem Odumasi. Odumasi. Ni odi se konko adansa. Fonton from Himani. Pia. Na juju. That's Madam, mache. Ja. Na wedi ene eye de tosu mienu. Ewo eye dasibo sebo so tosu mienu Breto PC. Ne dot yi no. Na oba ye se na si hu ene masifa ewo ti yes. Yo mi dase. Dasibre ye aside. Ye mekani se enchiri obi bia mra mehwe se de amane ne amamre etie ewo dasibre ye ase. Isanse mfie bebre achini na ye hu saade ni bi ewo asantemam eye Asante Mampo. Ase nei de se ebi asia ese obi bia a ofin potem ha de otimi tutu amika na oba na obehwe se de amamre ene amamre etie ewo Asante Mampo. Na oba ye no mo hwe eye edom ofi achichi abonche ye ba emu no utimi bopian kore dasibo sebo nsu na ni achi kwachawan na eho no nsuso no ye mechanic kakra ne se wo ko nsuso a amamra a ese mpenifo de atetu akwemu a ese wudiso ye ko ye no abrafo ne de ye fa bebre mu na nsuso no yetimi akwakohwe dasibre ne ho aye fepe yie nti amane ne amane a ese asanteman ne nipa etwa akrai mu nyina ehia no bi atimi nya nkoduro do timi kohwe bi no nso nya bi aka kire nchirima na onkonya din ne da bia ofri adawroma pepacho mi fi Asante Mplemodumase so udi nkonya ho ana pepacho wan nkonya din ne fonton form hele ewo otumfo dasibre efie ase timuna fonton from no momuna esie na so na ka obetimi aka abako sem kakra bi fonton from no atre eni yatif bide kakra minim ni se fonton from say de nkola fe na ye ba bia ye mpanimfo no na de minim kakra ni se yesi fonton from hene ewo dasibre ahemfie a de minim ni se wona se program bia bibia ekoso wa ahemfie ne fasa fonton from ne ho a wona kwan bia so no wo bekopɛ nkofo ene ade a wo bɛbɔ fonton from no anam besi so amada sibre abie kwan mu amada sibre atimi aye de ese oye nti e ka fonton from ne twene kase tenten na ati for se ma hu bi kan a ebi na wo me nsa benkum su ase ewi a e camera se mbeko no ya kire mu fonton from no na ja se mo na
mudi fontom from adeɛ ɛwɔ mpren ɛyɛ odumase hwea anan ne yɛbɛda wase ɛne anɔpɛ sɛ munya abrɛ ɛne adagye ɛde ma Yes, you know.